Yow, Abusuya, yana wase na yansamu akwa babiem emra GH report so. Na wonim se enene de da mu ni mu nyina da Lumba na yiye ho nkomo na twaguo o media ne so. Na enra me ka kiro se ene da Lumba ye de namu no ebepie mu a kyese abusuafo koye amane ne amamre a me no kese de ene eyi ni kase pa no etodwa ewo Kumase eye Heroes Park. Na abusuya wonim se kyese enra ne de Odo Bronii de amamne ne amane kwaso de se oye se kunani no wotimi eye ma adesiedie adekyerede nyina etimi etodwa kyese enra no na efeye pa ni nyina ye ba behwe wo show yi so etitamu chuku wo abra ye de videos ahodo ba besom wo na sesi ane de ma ye ni kai enwura mu wo Heroes Park ne yakohwe Abusuapanin Tupac wo abra okopie mu na ene anopayi a eye no etwaguo no ne ekoso ye hwe video no Ejene Tupac na ye boni se no Wuye bue Tupac Hey, Abusuya Tupac no Cesare Abusuapanin we the whole Ghana one no Abusuapanin a kese we celebrity Yeah, Nibra Ben, you picture go. Confused to pass. The one is chilling, man. I saw the know, hey. Abusuya legend awu ama esi asabinya legend Abusuapanin legend Hey guys ni na mwachama Tupac Abusuya ene Tupac ena eje ne samba hodom no na sese ukopiem dia dan Lumba nua ba ketwa eye Faustina Fosuya Abusuya areho nkwa na odie areho nkwa na odie ohwe maame no on your screen sa ene Heroes Park away live ete bibibia kire se maame no asem wora no wo de ohwe Faustina Fosuya so woda wo screen no so a wotim se ensem wo ho ena Tupac nso anim ayasresresresre ti asem wo eye die fa maame Abusuya wo de hwe maame pa wotim se ensem ha no Hey, bro. Hwena nim na hwe Tupac nso anim. Na Abusuya yemfiri we so na yenkopie mu ewo enra nwumre wo abra ene Odo Bronii amane na amamre kwaso wo ye ne kuna na sade enemasi to dwa akese wo hwe toilet roll ahodo a wo dikopie mu Abusuya na efe Odo Bronii wa yade yenko ne yenkohwe na sese kuna ne de Odo Bronii agya kantan so a enya asem keto yenhwe the toilet roll. Yeah, the toilet roll is good. The adafo monko, the adasronko, the DNA monko. At Our Webiste was mirror. Katachi, I'm from Mendo. That's enough from Odo Bronii. What from me, I'm just a Mendo. And I won't go. Do I want yan and I'm near the best day. So by we ask the kind of tissue and our toilet roll said we open. Well, you're not Our Webiste, Odo Bronii. As fun as kwa wadua moa ene obomi ni ba mejina ha asabi anya de mejina nkwabia se nanane esenti waba wa amane kwa na nkwabia ne chiamen kwa uman ne chiamen po ene yi ne china dom besane boso afri kwawo ata akora echa hye ne nyam kani ba po ya asabi ni nchire ene kwa wadua moa ene obomi kwa na akora woni ne wose efri wie ne toilet roll na na momi anyi ense ne koso obi so da na sesabi ohu agane ya wose ade ache obenya sika ta Bronii sre ya mpade ya mpa akora ya wona foforo mfa Bronii ba na toilet roll mfa nchester bi anya nkola ne bi na mfa bi so nsi akire kira ye fred dom ye nsrade Nyukuru ti ase ade bia ne ho ane ni bi free. Ananom
Tinese na busu efie montete ya Odo Bronii eniama no wo ba na atete na nyansa dua efro na sade sabe ewo afro dua no nyansa mpafi ko ba ko defo so na yire so na nwanyam ne sane ntete nyina ba afidua ye hunu sampa awon brase mo ye rede kasa ya mo kasa kire ni ko eti madam ko so haban ya mo mpase ta abna Bronii asona base ya mpa esese na mwa ho ampa ni mo de ba ye nyina na mo nyine afa nsom do ya fa besunsi sabe ya nyaade ya kaide mo se be ma be kan dipen ya fa nya amanye enu wie ne kuta ya wewe so ni ma wie na odi ahota ya hwe ye na ati sa hwe a ebe do ti wi ase opre dodo empre ma na kra empre wi ase hwe ai hwe frito na se ba asan o se sa de ya hwe nya ebi enne eko ba kodofo ya yemfiri we so na wo de ye nto aso na maame ne de twi ne de yentie ani aduana ba de odi asma na meka asma ho ko jina ya ka sempa yi mane nya bone so na me na o me ani soko bi ani anwani ensredo e do wo fie mu odu asuna ba wie wa kan fo no jade okuta ne sare aye nyina enu sa sare de tete ya na nanu ya bro body tra na sare so da nche monto na bi si akire da de Lumba monto wan shebida ena sabi anya ba ha so wan twene so bi so ai Odo Bronii yodi ye ni Running 7 sorry. Say ya can for do be no one can sorry and read. Net danko. Wo woni so tsa sorry. Was mommy aka sorry be when you so katachi man ko na be ma be ye. Wa me ni nyina. Ko ba ko do fo so wasi kwa so o. Wonam Fred. Wo twa no so sabi anya ado motia. Efutu motia wo twa. Asa bo so katachi. Tina wo ko. Running 7 ya sorry atabna Bronii. Mukunafo Odo Bronii. Waso wanka ni January na mono friend mle na wasam ne nai se manom ne suo ma me na na phone na da pa phone nya ya phone da pa phone kan nka suo nka mchi na so manom bi akina mintimi so be ma suo nko anu ono o me anya sawe nsi akire ne anu te suo ba ye ma yempe ne bako ne yespe ne sam egu obi so na ya tem enya ne bako ne nya asempa ma ye wie ne sawe we okuta ne sapo okuta Bronii de ene sawe bru I can afford it the two better da soro the sapona. We are tapping Bronii in a video in Yama, what's a nipa and so video. A tapping Bronii and a video and a new year. Nipa be out of training as a nipa and so video. Ukanadent and Quasia, so better dasro. Was that Lumba? A poor Serbian one and just one for Bronii crew. We are men in our for switching the ocean and walking. And what a man for your friend part in the any pie inch. Kodo for so drive so pete na nya to nyoma wo hye ni pa aduana ya e man ya aduasanko be mako atachi e wo ko wo de mako ma nante a wo ko me kan na wo asechire enum bia no we ni asechire maye e ma di arebo kodo for so na cheche re wo tie ne nwom wo adwene nya kura be fie ti asempa nwom to ni wo kodo Ghana nwom to fo nyina ata Bronii so osrem come on bro na wo do awokuni mo okuru ho so e be kam no enka bonkuni ni fa mo nyina mo fa ne nya do abema de ne kire mo asan wo ko won sem so okunu no ne nwon to che mu nyina anyon to fo nyina mo nipa ne kodo fo so ko do ti to nyum sa kodo fo so de won nu bi anyum tu ni to sremo samon kam mo sa to ba ko kam ni na wo dwa okunu de ya samboni e be kam de janhwe ni nyina asempa ntra mo na me ne me ma kodo fo so di mi jan anyon to fo nyina mi dwa na nwumre an ho asempa asamo na mo de ahwe ne me ma ne yaso atabna Bronii kuta ne nsam ne towels chapao ne dro ne chefu le ya pega no pa kuta ne towels ya pa ne nsa no kwase si ya kire ne ma na ne ma ya kire pega na kutu ya kire ne ma dala na we dia dance sa atabna Bronii asuna ba ne aduana Bronii ba dia moa ene obomi ni ba kuta ne towels ahodo said the uncle mo abo na nka nyine bo so egu no ho a wona ntinya asene nyimra mi dwa we katachie me fie nyanya ne asempa me fie nta di na nyu tana tawo se mfa nyu awo kun sanse egu ni baba fie de nwira na je na so ni pa wie da kun so akole na shanso de na ntinya na be ma kalis the tawo speaks speech kala wo abusua ene se kutu se bam eti eno no eti bebe awo bia no na watimi ache wadwene said the uncle di kiso ku twa ho a
ana no se be nya do so brache ni ntu ase ade wan fa so brache na nti okwa nkonim de ni sign ye bona botire me de nwura chikire ni ye kan ko ba madam wonni me mfinhia du nwotweni na ma ba ya ode me koye na dwuma na no me se de nya atani na nanso de bebrebe ko ba ko asra ne adua na ba se me mpresa se be nya ko bi ade tu nkwam na epra nkwan na me na me ho asomrochi se asu eda ho a ko ba asomrochi mata di se super wata di ti ase nanom e wata esu nya wesu brachi a wonti ase nye bi ne me ta abna broni na no me hwenti me nsabo nko amodia me hwenti ne fa so me hwenti mamo me ka wi su akọ na fo me da mo obu sanse kodwofo su mo de hye o fa me de dabrit wa fa me kwa nya madua nsia ne sent me kan me boss se me nsadua ye modia me nya aso kura mo mitiri nwi ye modia mo so se wo mo anwa na kora na me mpa me ho mfiri mo hoda o de me jam sent okuta ne kiki so adaka mienu sana na makọ na abusua akọ na fo ye de ye ho ne anim de ti ye dike ya ne mpo obi ade ne nyina no se akoye adwade ne mara ne de adure de o so be se nya na kanye de ehunu bi dem enso akoye amane so de hye be me no nyanto de bi akọ na no me anya ne esi ne koso be ma ko jofo so wa ese suo ni nua wonye nipa atache wotere bonku ne fa nipa epuhwam suo bi owodi bi oduru ba bi a wonam na suo ni tiri wonya na anu anante odofo so ko ne yire kuta ne nsem ki sopu na kam yenu tabna Odo Bronii sa no monye na bre so na mu se ne koso amanka wona ne ma se ne kosusie okuta mobo ne nofo ano ne nya ne di onko se egu na me nhyam de nenka bro ye fancy Abusuaiti yakra